Yo, a tear for and Chason con como bibia, Munia utia kenten, so maso quabre de she, Edianaba. And then my son baby, I send beside my name in an say, why ne Anokye Komfo? And Pempi no yana bebre, a can send before Anokye Komfo home. Bese Anokye Komfo or young nanny and obepi okuga. Ebin so say or ye kwapimni a ye wona okuga. Ebin so say Anokye Komfo santini intin samu miensa. Emu de wahe na ebetuma gye atum ama na ye sanso ye nipa baako eye dane a ofiri baabi baako ontimi mfiri ha ensan ko firi ha na mena na ka asem bi kire ma se obi ka bakosem kire wo na so opeto hu se eye no kora e wo se esisi so wo sa bakosem na wo kan esisi so eno achi na eduru mra bi nso wo se obi sensem ema nipa no kire wo mu ntinsem bi sa na wo be bisa no na be kire se nsem a wo kan no eye no kora se mu aye wo de beba no ene be kire wo se nsem wo kan no kore anasa nya no kore nti ne ye ba be bi sensem mienu ana miensa bi hafa Anokye Komfo ho ne edi kan no se Anokye Komfo ya hunani a e ba ne se na onya edin agye frimpon ye nyina nim se Anokye Komfo ne din pa na agye frimpon ti so ya hunani a e ba ne se na onya sa edin no ne toso mienu se Anokye Komfo ya hunani anaso ye kuapim ni a ye bisa se eba ne se no hia Nana Kofi se tutu na hefa no hia Nana Kofi se tutu semze atoso miensa ne se Anokye Komfo yangunani anaso ye kuapim ni a eba ne se na obedi hene ewagona asante agona san se twimemo no yemfa ya hene eni agro abusua bienu eni ate se wo mu nkonwa etimi kwahwe aye aduana ene nananam konafo na duana de no mpo no ye ka de na enso ye hunu bi ye nti bi enso so duana de no se obi ye duana ni na so firi asumenya na konwa to okumawu a otimi kwapre konwa no sa hensifo no de mano a otimi tena so e ma na yie na enso ye hunu bi na nanama konafo so na na bonsre firi adanse kodi ni papa de afi na bankura de ewu brekum ono se kodi ni papa de nti na konafo de no de etimisi na emum na madua na fo de ye hunu bi enti ebisa se Anokye Komfo eye akuapim ni anase oyanwani a eba ne sen na onya akwanya ebebedi hene ewasante agona eya na ebinom kase Nana Kofi se tutu ena de agona konwa no eche no na ye misa se ebra Nana Kofi se tutu bedi akonwa ewo kwa aman no na oye sante hene ana na onye sante hene Nana Kofi se tutu ba bedi ni wo fa ye fe no na obri ye bo ade na obri ye bo a one di Anokye Komfo nso kodi na de wagora na efe no se na ya mmoa ena ofe so hene a nso na efe no na dwamna kenten saa yimfumiensa nyina ewu wo domakon no mu enti ba ne sen na Anokye ebaba ye sante hene ansa na ode akonwa no eche na agye frimpon manson eno pa ho so a ebra ye chechira asante wieye na ye ne doma ekon wieye na ye pam den kyerafo tiri so no ehimfo kohia ya na omo pam den kyetiri so no na asene ne baako ne wo mu agona ne baako ena bretu ne baako eduanafo mienu asonafo mienu ena betufo ayokofo eyensia enti asen ni anu wo mu ono ne agona hena ne efe no na agye frimpon manso anasa Anokye Komfo enti sabre sen na onye ohene a eba ne sen ena otimi ekoka homa ne yeye wie ye de besi ha na otwe se ne adondo ne a ye beto aso Nana dosipoku we are Santeman Union district of ye hene no nana wona ohema Nana cha prempe nchi asonko enkoma mo papa afi Nana poku asamoa Santeman Royals hene wona ohema Nana Fremata etu so nchi amo papa atiefo ye de mo besi ya emomonity a enyado